Hakuna wakaita saje su. Hakuna wakaita saje. Hey, hakuna wakaita saje su. China. Everybody say. Hey. Ghana de mamwa kwaba medin de kwejo kaspa na meya adwuma wo nyansapo solar yeton solar fidia ema wo anyinam kanea ewo fie ne adwuma mu dumso ma Ghana setna ye den sika mpempem na ye de tofango de go ye generate mu da chinso wo hwe a nipa dodo e wo Ghana be kosoro nti enyinam kanea ye twe nso be kosoro ahana nyansapo solar tumi boayen de bia ya bo de dindin wo Ghana se wiem kata iwia no mpo a kanea na eba asase so kura doso nyansapo be ma o solar fidia eso ama o yie se iwia boa enyinam kanea hoeden be wura batteries no mo na se adesa batteries aso kanea no enkane no na ye de lead acid batteries no ya adwuma nso afei yenya lithium ion batteries ewa hoeden ankasa yetumi de so microwave blender clothes iron computer nenema ye hia wo fie ne adwuma mu se wo hwe sika na wo de to generator ne fango ne solar nso a etumi duro be se mfie na echi no na generate ne fango kura boedin sin solar mpanyinfo say epo na wa hoden nyansa na ye chichire se woni che nyansa po solar ho a ma yente wo ka